Opimso radio, Opimso TV, said ya Asantimera, and woman suya Eden Akoma Fruntino. Ya the Atria Koma Puno so say ye share Asantimemu said the woman suya asem is it here and there. Ya Bonkwaso Panin abatro empesia so. Oba Chrome ha. Otumfo ada Roma obesi school dan fair edema krui a ebo krui enwumesua na ye yidie Asantimera ebeye ye no a ye hwe se de aka no sei na wo nwumesua SMCT ti Bonkwaso Islamic Basic School ye kohwe ho na ya hwe se de wo mu school dan esitie ana asikantia eno nso ewo Bonkwaso Panin abatro mpesua yi se de esitie di Opimso TV ni Opimso radio ye chi na ye nkohwe se de esitie. MC chairman or Bonkwaso Panin Islamic Basic School so ewa ha baby ye gine wo mu staff common room I just say baby a cheche for no say we ni classroom or baba betna agina home ne ha ena yigina yedin kom opening Opimso ma wo aha ye ja mo school den bone mpanimfo a mo hwe se de be ya school no mpuntu ebekoso aha ene ma ekosen ene ma se de se kwon se no kura nyame anim ya ya mode mo ne de ye adwuma no wo hwe school dan ya koso ya ye geto ansa ne yatimi adan atimi de ese school dan no nti ayon rose ya ye kura no Israel ayifo na boy nkramofo na won mo call masrachi ho no na kese won mo di ntobo kakra de be boye eje sanka dan no kanisi be ye den ya na dodo na susu se Islamic schools no ensha bansa say na abeka che wo mu a wo se agidie oh ensha bansa nanso so se de se aban mu aya wode maye no aya ne swa nti tembia no ya ho de ne de boa nanso a teacher for ho nya ohun sa aban na de maye nti ensha bansa nka wo maye teachers wo a wo ye SMC chairman wa ha wo ye kremoni menye kremoni me kwa Methodist Methodist ni na wo ye SMC chairman e wo Islamic school na che se enye kremofo nko a na se wo mu di panini wo school yi mu se na wo ka che mpanifo fri se ya che se to ba Bonkwaso abatro mpesua ya mu school yi abofra kra na oyi de ekọ animu pa na che se adesua sem no de ekoso e wo ha na enso se de wo kan se aban ani enhyeda enhwe hasa adesrede be na ade tumpanifo ani de tumpanifo no se no kra nyame anim enwomasua wo sa school we mu no ekonkan wo hwe ya desua no kra nyame anim nipa nkanfo no ho teacher fo no bo modern ti ye besra aban no se onti ne mfa nhwe yen na che se mo kakra wo so de boy no onfa me boy fi se ya peja awo se wo so ayen nti yes friends so to le nsam wa kakra fi se wo hwe dan ya esie no a ya ho de ntimi nyene nyina ti se ye best friends so omwa yen mame Opimso mo akwa ba ya eja me pa che wa pom ye de me pa che me ho ye adaroma said mu school dan yitie sa ade eche na wo ba e ba betena school dan mu a say ne sitie me pa che ya na me yam hyehye me pa efri school dan nye ensuo tokra nkra ne ntimi tinamu nsua de ya na ha me pa se nkra no be school no enkra no akra wo ko school ha ade eche na wo be school a say na ya no ma ho keka sitie ya no mu mpese mu be school if so mu ba ensuo bo wo mu omutimu kra teacher ni nso emma teacher ni mienu pe ene wa ha teacher for mienu pe ne wo KG1 sa de kosi pieces me pa cha na master ka ho miensa master no kra na so on time school ade ade srede na wo de mampanimfo de ma de srede abele to aban anim se yesre na wo mesi school dan bi ka ye ho na wo man kra teacher for no bi so mla emebo ankwala no tade mu school dan yi sitie no how bay ena school dan ewo momofra disua so ewo asikantia kroma school dan nye kura school dan nye kura nti ka yesa ban se ka wo momanda besi yesa school dan bi mai nkran ba school amu bre nkran ba school ansu to ade se ye pon mo ansa no ma da ko ana ya kwan so so a achichefo fa so ba no sa kwan so nye kwan nye kwan so to a achichefo ntimi ma na we ni de se aban ntima ma bua emfa sa ne ma no ho de a ye sukunu de egu pa aha mofra disua sem tesen mwa sa
emwa kura ka hu se enkwala no bebe school a teacher for be mienu pe aha mienu pe omo so ntimi nkyire nkura no nyina nkwan kusi pieces no ntine ka sasra ban se ko mbre a teacher for bi esra no a nya sa de nkura no adusuane nya kura adusuane nye honorable kwa baba opem so me de so nana adaroma bibia boko nyame adom suku den awa hamfie be sen school dan de ye kan fi awa hamfie bebre acheye pa enye ne wodi wani bubu abenfie se me de mani bubu a more than 60 years kwaibo mfie aduosia ni 60 years honorable eden wo betimi akase obrempo bi atena dan mu apie bebre ye wo mpanyimfo bebre ne nyame ayo mo adom ama mo bibi wo mo nsem ahaya na mo faaya nyame de o mo aduru bebe o mo aduru bebre woni assembly member district no wo koho wo bompanimfo amane said de mu school tibia yitie yo me da se we de enye o mo asem foforo wo mo nim said the school yitie me gitum kura se etora bi kura programs ahodo kura ha ne ye no ye MP onim ye kan ho asema na nyame ncha de ye besi miensa de ma ye esi miensa ma ye from KG to class 6 ye nyine nim se dan miensa de enya de beso we no na ye owu afidie na nyankopon ncha de ye yes a miensa ndi miensa enso say teachers ni hasa into obekono ne akan kura na boso classes baby aba miensa na se na sense dan we no se de sia koye no obi ampese ne baba trem na sabio akokunu nsuo mu na sisi ya gesi e pam kwala ne nyina ma mo kofoforo nim e ba sa nso a emwa nti empanyufo nso ye de ato mo anim betana montuo no se de ye pe no enkontemu maesa aha disua ene adekyerɛsɛm etese yo medase nana aha a teacher for a wa ha ye miensa pe headmaster ka ho mo ye miensa in fact wo hwɛ baabi a teacher for ne te kane ani ha wo hwɛ baabi a teacher for te Bonkwaso time obesore no betwa kwansini be mienu ne fa na miensa bedu kuro mu abekira de no omo bedu akra na no nkronkra abo apa ho ama adekire ne adesua no enhye da nkoso se de epe no na we dey imagine say from KG to class 6 na teacher for miensa headmaster so ewo ho a ono de enim se ko to office enso na headmaster kra na wo so tena office no na wo nam classrooms no okira de miensa no enso yen ya ka ye kwanye nyankopon kra na ya adom ne kwan na adam kakra bi ama yen nti ama no ma bebiri ayihia wa ha se bebia teacher for be danso ni ha senki nya bebia teacher for kra be da eni nkasa miensen wo mo ntena Bonkwaso na mo atwa kwan aba ko mo be da ha o mo da ha dia se de tie bia ka no pa no wo be sole akọ school mu ntem nti nkasa anka no nkron na mo ba no nka ne nyina to betwa ka no nsia ne fa na no nso no na ka wa ha adwuma ase na ka no nso atimi aboa wonantim firi Bonkwaso medu akra na wabre nti ade kire papa ben pa na wo ba be kira mankwala mo ha so mo anya ne so mfaso enhye da nko yesa honorable said ye wo kan wo simpanimfo anitua said ye esitie ede na wo ka ho asem o mo ka kire yo ye ne ye ran pia di hu komo ye ready si mi se ne ye kan die ya ka ho asem aka miensa no ba ye no ne ye hwe animu se ka miensa bi mu so ba be ka ho but ye twe a ema enu ti ne dia desrede ye to omo anim ye koso asre omo se ye sre omo omadaroma sabio nkwala omo wa so omo so ye nipa omo so ye Ghana fo omo so so se mfaso a Ghana enya no ana se omo wo kurom no mfaso omo nya no sa nkwala kuro omo an se omo so nya bi nti ye sre ye wura MP ni DC se ye dan a ye ntimi kosu nkire obi a wo mo an ye besu akire omo se omo ntwa omo ani no omo mehwa sikentia na sikentia kuro no so akachi wo no ma bebre mu ye sre omo suku ni titiriu wo mo de se school dan no kura no na for now no enye ready a teacher for kakra wa hai enam kwansi no mo 20 omo do mo me teachers quarters mpomayen na omo nya baabi na saa miensa no nya baabi na okuro yi mu na omo nya baabi da okuro mu amgidi se ebeboa kakra yesre omo a se ye hia classroom no miensa any teachers quarters na aka ho yesre omo a honorable ye share wo electoral area here Bonkwaso Panin krono ye hwe suku a ejina ne naso pa school dan ejina ne naso a de Asante Mewura otumfo se tutu ebesi de makuri we you know firi ho a Islamic school dan enso ayentabo a so obi twam kura a onsusu se school dan eno nso o ka ho asem se yo me da senana otumfo school no se da wo ka no eno na ye school a
wo Bonkwaso a ye nyina nim se ye school kase Bonkwaso JHS wo ho no ye tetefo no mo atwa mu companyfo no na keka mo nsase no mo siye ntimi no kasa JHS pass ye be kasa aban na asiama ye de eni ho sa megiri se wo ame no kasa me de wa wura ho am wahunu se de dan no mu sie tutu na hwe dan a mfie bebre ye mpanyfo mo di kan na keka mo nsase siya na edaso ho besi ne na sa dan kro na na edaso ko mu JHS a in fact enkoye nti ye besre ye wura MP say ye kase ye nkwa amanyomu but ye kase ye ka Bonkwaso aba Bonkwaso toma MPP aban ye woso no wo free from Boatin krom sa abesne kosi abesu ya no Bonkwaso krom na ma MPP vote yi nti ye sra omo se omo hwe sa ade no so MPP aban na woso omo hwe sa ade na Bonkwaso fo ye ma omo no so na omo so nhye Bonkwaso krom na nimunyam apart from sa otumfo de a obedom ye ma ye no Bonkwaso awrabeke wo ho a wo awura ma wotum se ye ntabo ena nipa gum so ye call ensohwe no sa school ya enye no antabo no omo netimi ma ye nsunsuanso papa ye nyina ye gitu Bonkwaso se ye nsunsuanso papa ye ni age hu nti yesre se etoda baabi ankwala ne tenasu ade no so e count no ma bibiri yesre omo so omo muaye na ankura ne nya baabi papa ntena na wote baabi na nsuo ba na nsuo bebo no a ana se nsuo muna se nsuo toto ye bebrekin kwala nsa ma mo nko school mo ntena fia akwasi se nsuo no bete nti obi wo kuro mu wo sua ade adekro na saa akra na wo krom no sua na eno abi na de owa hanso sua na obi nso tifie na wotwe no wontimi nko school a na wotwen se nsuo beti ansa na wako school a in fact obede woni krom ni ayepe but se saa no ma e wo se adigugu akwan ba bia nkura betena sua de school dan en ba bia teacher for betena na bibia gugu na akwan mu a ni nyina beboa ma de sua ne ade kire nso atimi afa ne ntoma pa afura ti yesrem panifo Honorable Kwao Francis ono ene assembly member ewo Bonkwaso Panin abato mpesua so ne no atwetwe nkomoyi how be na mo fam yet dem hwesu ade nso tabo ye pa ti ya yesema yesisa ebusu nyina ne aponko fie ebu akro ntimi nsua ade mpo ne apon ne okofie ne nyina ya na tie ma susu beblebe akura bu ho so enam nsuo no se ya obu a ntimi hu ade ka wasempenumfo boa yen na nkenya school ye musisi school ni bi mayen na nke etimi tinam ne sua ade ente saa de bia beba betina bia se esua ade bia ne nsuo to ye ntimi nya kwan ensua ade ti ehayen timpenumfo emoa yen na mu ntimi embla embassy school dan ni bi mayen ne ntimi tinam nsua ade ente saa ensuo bu ye pa ye nya ba bi ntina ye school dan ne teachers nso ye ni bi ba kokko ha na ba kokko enye ye ntimi nsua de yi die na wo ka chempenimfo ye slempenimfo se mumwa ye ni enye teachers ni school dan nso mbe ni yi maye Bonkwaso Panin abato mpesua so enwomasua na ye ba yi ene ya bo apro yaba asikentia abehwese de wo mu school sitie Bonkwaso Panin so yewura adaroma school dan a osi edema ye yabehwese de ne tebia esitie o hwa ebra yewura esiye kopem saabele nya de ampanimfo aba ho kura ehwese de tie nanso eguso a eboa Bonkwaso edie eno nti yesrem panimfo omu a ekabie ewom omu a omu nsem wobie se enwomasua ene Ghana ye fapem iti ye momoden se ye betwa yani enso e de ahwe ye kuro nkituai se de be ya wo musuku den mpuntuo ebebem na mo franso a eko school ha no omotimi asua de nana ade mu oduro kwabreji amane bono aha ene ye de besi